Media ba be piemu ewo Anyinasu nana Akwasi Awobaa wotoso mienu wonne memenda kwanhwefo asode a ewo Anyinasu aka abomo modi emfie wa ha afidida na afidida no de esi won ani so won se omo be keka wo nsase na won asi eye nursing training college e de ama eye Anyinasu man enu nti ene ye hwese empanyimfo mu fra chichi ne benche nyinara ede omani monyamba bata achi ye hwese chief of staff beba ye hwese mampanya be de achire beba sanso so ne ye hwese asante mantem soafo ebeba ena afei so ye hwese adwura hene darima wo sai hwede ono so de nani monyamba bata adwumadi ne chi na Alandu Media wo se yesom nananom ntino ne yesom asanteman ne Ghana mantino ade ye fa nananom ho efa asanteman puntuo ho efa Ghana ho puntuo ho de eye ana ye so se wo ho eno nti aba ene nti kaye ho ne ne ye mfa fede dai ene afode bodwumade ye mfa emesomo medin e de maame Fauzia kaye ho ye mfa dwumade ne nyina emfa mrem Sadia yedi kan edeto manimu seye wo Anyinasu kromu no afedi da mu no dwumadi no eye memenda kwanhwefo no tonsa edefre eye womo enuanom a womo ewu nkura hodo mu eno nti kwa a womo gina mu sese a womo eto nwom no eye mampon kofiase SDA kwa ena womo gina mu a womo ede enyum kron ede ensomye Minister of Health Santania
Nursing Training College a wɔbɛsi na Anyinasu no nso etimi awie mu edi. Ti mo miekotie ohene enumasem. Chief of Staff Akwasi Frema Osei Opare, Ashanti Regional Minister Honorable Simon Osei Mensah, Metropolitan Mayor Samuel Pine, Municipal Chief Executive Ejura Sekchedomase, Honorable Kingsley Osei, Member of Parliament Ejura, Honorable Bawa Muhammad Brema, Division Union Conference President of SDA Church, the clergy, Nananom, the Master Architect Planner of Nursing and Midwifery, Mr. N.P. Foguo, Dr. James N.P., Ghana Adventist Health Service, Mr. Michael Insia Mekelin. Anyinasuhene yahwiri bibi odupomo bi atutu na eden nanso meba no ono aso na epushi bisa na ko ene da yehia hai Akwasi panyimfo si aboa chenchina o se na no nso no wa monitoring sana neda no akoye nyame emfa ne kra nsie Pastor Isaac Edibofo and elders Nana Akwasi Awobaa, Reverend Jeremiah Boachin Kansa, Osei Blessing, Mr. Kodori, owner of the hostel. Sa edin we ya me boy no ewiase mpanyimfo se de obeye bia da wanim yene ye papa Osei Blessing sa ye beka ya hostel na wode ma yene aye no o hyase fiti first clinic e ba Anyinasu ena wono wa de sa dan no e ma se yenyem adwuma free wa anyiska Anyinasuhene mama yenyi aye pa na waye bi oko empanyifo se ketrema mpro na fidi ai ka kire ena ye boni din sa dan no wa na yasan befa ni obedi na de wo se nana same ba bedi de na ma anya hwe ama e wo se me de no soso boa Jeremiah Boachin Kansa Dallas wabua kuro yi pi na enso meba na wose nana utekiti uchemo mi yansa mafa baako ampa so wode breme ano wano aso sa yi sika $500 and now so sa 5,500 wose wo kwa asfama SDA fo Mr. Kodori, owner of the hostel, Personal Media, invited guests, Christian Council of Churches, Europe Union, North American Union, Friends of Nana Akwasi Awobaa, the entire congregation of Anyinasu SDA Church, Anyinasuhene and all protocol observed. I will first of all give thanks to the Almighty God, who made all things possible for mankind. It is with considerable pressure that I join you today at this important occasion. I bring you warm greetings from the chiefs and the elders of Anyinasu. Congratulations. SDA Church is 100 years today in Anyinasu Township. Besides preaching the word of God to the people of Anyinasu, they have also contributed immensely in the development project. For instance, education and human empowerment, just to mention a few. Today, through SDA, Anyinasu is getting a nursing and midwifery college, which is commencing September this year. On this nursing and midwifery college of Anyinasu, it's not a private entity on that. We are appealing to the government of the Republic of Ghana
to take necessary action in terms of infrastructure and any necessary project. As stated in the Bible, Colossians 3:23-24, what you do, do it enthusiastically as something done for the Lord and not for men, knowing that you will receive the reward of inheritance from the Lord. You deserve the Lord Christ. The growth of the church should be measured not only in number of its followers, but also in the quality of its members who are dedicated to their mission. The Adventist people have impacted not only the local community, but the nation at large. The contribution of the town folks, both at home and outside Anyinasuhene, towards the establishment of the school is very much appreciated. Mr. Chairman, Division, Union Conference, President of SDA Church, President, MCE MPs, President, Nananom, distinguished guests, all protocols there. I thank you all for honoring our invitation. May the Almighty God bless you all as you give out in kindness for the success of Anyinasuhene. Imamoyiko, long live SDA Church, long live Anyinasuhene, long live Ghana. Na meka bibi kakra wa ha. Ene da ye die menyi ema me ho. Pa yufo sin ya me bo ni friend ya no abodi obekura ne poma. Ene ye be ona Mr. Enchifojuo. School ya ba ha nyina no menyi mfa ma me ho. Na waye bi me pese ye be friend na na ba ha na no wa chede ya se wode ma no na ya san so Fred Dr. Enchi so ama ono so aba Mrs. Ajimasa ma ono so aba anim ha na no wa chede ya wode ma wo mo wa ha no nipa ne drosso SDA sofo mi hu de mi nka na esa asofo de nyentoma sem ye kotu sem nti eno de ye beka ho asem akire na nan ma ba ha minua Josohene ogu akronsi anamu tano duma se hene minua na wia mo ase hene ye po ahese hene nsi anamu wa ha bo sore hema meda wo mu nyina ase na nan mo aba ha na da wo hene so ba minua adwira hene so obeba nyanu ha meda mo ase so mo beka akiri na enne na Akwasi Awobaa de me kan se e wo se me so me ye bibi e ma me kuro sanse niema me dan hye wa ha April 21st ya no of akabi ade be chi na me dan sisi abrochire be kan chire obi anenkwa na me kan chire matran konwa man kan chire obi a me free ha kodo abrochire na me ni ba bi da me koda hotel na so wunim adipa bibi sai na bibi free mu ba sa wudi bibi chef mebro na sa ampra emfifi na so ne me ba no de twedi ampo aye ma me ne meyire na me matia se na bibi ahye ye no me ameyire ne me maso so ye kwa 20,000 200 million de masa fo no Wono so a enanfofo abu a bi so nyina no mema azie sofo omunsa aka education ho won faso hwe Mr. Anchi me baye se de ni suba sitie no ebra wode plan be ebra nim na so awade nhira no Mrs. Annabel edu wa bi ko so na ye se ngie ye we da me friend me se bua ukuro sabu na so ye di kan ye ne de mamwo na enne ya hwira die ye te ha ye nti ni gie so enna meklen o pia metiko se ya wo se nanako ehia na medru ha eda mo ha eno ne nko beda na nko ni ye nyina ye
na ne meka say education hu hia Mrs. Anaba ogina hey ofiri krom ho education ntimo hu de na kodu anu nti na nana se me gema himfie ho atwo sika ni nyina ye nyina ya de boa advantage nyame na me kan ka pre ma me ho na ye de apagya school yi moma ye nyina mo ye wie ye nsan wie ye eni bi bo akire se ye momwa ne ye mfa mpagya na asanteman mpagya sa na ye wo tumfo hwehwe wo de wo si so so pempuntuo ena ye nku biyo mi nua no be ka me ho wi amo ase ne tano dumase ahemfa mbom din na be ka me ho ye be pagya kurei ne sika ne se bia bi wo ho bade nyame ema me no me kasa me ka me ho antechema me ho bibia nyame ne ma go through no na me de sa sika no si ye mfa mpia na I wish kura se nke be ye more nyame adwuma na ye adwuma yi ye ni kwa o adwuma yi ye ni kwa o esum yi yesum ni kwa osum yesum ni kwa yawa katia wasu yawa katia wasu yawa katia wasoro yawa katia wasoro adichi wowe asemi ye ni osuma mi nejuma bebi ni o na ni pantu mi yakio asemi ya ni osuma mi nejuma bebi ni o eda ebi ni ho adi ti wowe asemi mi nejuma yɛda wawofo so ase yɛda maame ase mom yɛnhwɛ no so ne yɛntete yɛ ma no yie da mo ase dr mp me nua wiamo ase hene ɛɛda mo ase Mrs. Annabelle. Yes, Annabelle. ɛnɛ na wɔsɛ nka minister na emu of health ɛba ha ɛnso ne nsia na emu aba n'ani wɔ yɛ school yi ho paa yɛda n'ase menim sɛ bɛsɔ mbɛbɔ ne din nana ɛyɛ Anyinasuhene ɛbɔ mpanyinfoɔ bi a wɔn ɛnam wɔn nsa so anaasɛ
edru a wo chia eye Anyinasuhene no na dwumadie ne sanse eye wo hene eye Anyinasuhene nananom empanyumfo ene ye papa Meklina sabre we fra no ntoma wona tintin mu anka dwumadie nkonwo ne na edi aha sabie so sabie nyato ba mu wu ade na pakan kese anas wode ne nsa kese ato no so no empuntuo die Anyinasuman wo hene bodwa wo bia ba ma no yefe enu nti ena hu se enne edom ewo kromu esa na se dwabo na se no nipa ados no na kire se wonya panyipa ma ne di woni mu a wo di dwumadie bia eya na ekoyi da wo hene chiame ena asre kwan a won ehechia eye Anyinasuhene sade amamre ni amane ese Akwasi medical superintendent at the department of Pleasure Church Enterprise. Dr. Akwasi example. Dr. Tukumu, yes, example. Central Church SDA. dawo hene ene edura wode odo akobodo mu a wakakwoche ne nyina ne nua Anyinasuhene ene wiamoase ehene yeka wiamoase a eye despite ne kuromu ehene asam yeke na se de mfitiase ne di kan ma munya ne nte yese ye hwe anim se eye asantemantam suafo ena afenti so eye omampania be de eche do mani manyama beta adwumadie na chie no eno ena sese ye hu se asantemantam suafo onimonyamfo Simon wasai mensa eno so ono nso ne nimpanyufo ababa bedru a wode na animonyam beta adwumadie na chi wo ba nye ono nko ene baaye wone adwura MCE ena wone ne ebaaye eye honorable Kingsley wasai a wono ye adwura sechiduma se MCE ena wono ne baaye ene eye ewura wo ginemu wa MPP amanyuko ne dimu apre eye mmase bedwa akonya no na emprempren de ono ene eye ewura gifti ndoma ono ene ye trotropfo edema MPP amanyuko no ne nkrabata ewo adwura sechere dumase emu anu nso hwe santena ato a eye MPP empanyufo ena womo aka eye asantemantam suafo ho a won echie yera yema wakwaba yera yema wakwaba asantemantam suafo ene gusu awochie enu nti se eye asantemantam suafo gusu awochie na ye to so ewo abakosem no emu enti wa afiapem ahankono eduonu mienu mu no ena won eye asona de hye won ewo Anyinasumu ena won hyase ede memenda kwanhwefo asode no ebe Anyinasu omfiti ase no na ya pata ena won ekuomu nkakra emu nipa ondo on hyase no na won enuru eye edumienu mpo na nkakra ene mpaebo ene se wontu won si wo se omodo omokra esi hode ma nyameso mpa no eno na aso aba eduedua ma enne yehunu de yehuni eno nti yehwe mpanyumfo a won ehyase ekura asode ne mu bepam na eye elder Peter amoa sesei okone krechi sanso na elder Paul Asante omomienu ena na asode no esi won ena so yie papa na esan se eye nkabom na afenso so
eye yebekeka yensa asia pesikenti no na ehu behia sɛ yebeton sade afre obi bia afei na asante mantem sofafo aduru Anyinasuhene enchen a wo kwakoma no atena se na Anyinasuhene so ama na kwaba adanase se na efu doso ho na so ton safre no odo abebo odomo ohene ni agye abroso kra honorable yedase ene yemo akwaba nso na ye to so no empanyumfo asesei eye SDA asafo na nyemfie wo ha won nso ekura mu sesei ano eye first elder Gideon one ne yere ena afin so eye elder Johnson Kwadwo agei ono nso so ne yere ene elder Samuel ni mako tonto ono nso so ene ne yere ena sesei wo mu nso ekura eye asafo no ebepem sabre ene wo hwede Anyinasuman aya sebie son sebie nyado Anyinasuman ankase eye SDA asafo no ene enya ene nto mu gyae ede ama won ho a debi sede Nanakwasi Awobaa ebedi ade wo kan ede kire obi ase wono ba Awobaa no oba de ama mpuntu oba de ama kanko oba de ama yedie ne promprom ye de ama Anyinasuman ene nto obi biara o Anyinasu nso so enso so de oda be bodomu a won so ebua esanse de wahene de esi na nusu bia no sebie son sebie nyado oye ama enigye abakurum hono ebra aso se openya wo besi vice president anemu no vice president sama wo research na no ono so epu edemaye muma yenkotie mra ya no Awurade enyina so na omu yepem na wo hire na domti amen na nanom wada Roma regional minister ya wo ye miami nua bema aban na senior ohwempotam empia awompotam ha sei ya sofo mpanifo ne akukudama mo ha ene mo yere nom ya chief imam ene mpanifo a wo ha nyina asafo mpanifo asafo ma ene Anyinasu poni nyina ne mpatamu ya mamu nyina ayiko onipa sitram so onipa di mfie wo ha eso akona nim enti se mfie wo ha nie sasafo no ba bia bedro nie dia akukuhwi ase afro mepo yesane ni nyina mu no Awurade na domadom yen na ejina mo amowo Anyinasu titu na safo mu no omodem mo da dia bedru ha e mamu nyina ayiko obie yenra His Excellency the Vice President Yera Mahmoud Bawumia yeba nansen address echidumase na Yera dubofo any pastor bane ntam na mu ya no de letter no be share me nsem nti wo mo be tia no nti edrum kran pe o hwe letter no pe no si SDA one of my churches I love them nti ya o meko na so no sabe aduma na egu ho no mo amu ni se sabre no odina kansie mu eya ye nyina ye ka ho me no mo ka sei o go any such a friend please ti me free ni chain ra o si ya ko na busua ene ho me da na me ka se mi emra the true nanim no si ya o ka sa ni emfa nko edam say die for je bibia toto no boko nam so yem bebe 20,000 bin ko o si there be SDA church is my church you should think more of that say me wie no me ka ho asem abusua asem nyina ni o se me fantom ani mu ni say eye ahwo amani say emfie wo ha Anyinasu SDA church mu die no mo atom nsa e dia frɛ no wona mu de oni ha ba honhom no o ha ye wo ka ni say eye mabunu ani ye ni a ye wo sabre no ye mo nkonko ese emfie wo ha atwa mu no enipa ko bi a wo mo etena se edi wodo enkabo mu nyamesuro ene osompa ena akyekira asafo yi enti se na ye di sa emfie wo ha yi a yankai wo na de wo to so amese yansan fantom ani say SDA church eye wo Anyinasu se ni amem da kwan fo asafo obi ase nyina no enye asoro no nko ase esi wontira nemom eye osomu a eboa wa pomudin mu enwumasua mu enipa mpuntuo mu eni yedie ni bibia mu eni tuano so eye na hoho akese ni awo aka ni se
ya ma yetri mu nyi yente ya twa mfie wo hade na mom si atena se ne bo nkompo a emfie wo hade be de free ba no de betumi akoyanim amna chensa ani to siro nyame amoden edum me da kon efo asafo wo wiase nyina ewo Ghana nyina ewo Ashanti region nyina ani titiriu ewo Anyinasu eye asori no osiro nyame ahundue asundue edema mo say ya koyanim no ye de nkambo mu ani nsiye ani amoden ebetumi de aye edema nia wo saka bio ni say ende wiase be bia kodro no ye di asra na wanyi bia so mo werewu enti sanya IT no a eno na amugu wiase nyina me da kon efo de aguma ne bitwa mafuruma eni ntim pempen so abebre no IT no ye bibia mu no momia ntoto nase wo kan ko je so say nyam sam kamu no ya mamodna se social media no be ko nanim a chen say ye important no ne nam say so elite media kwa no sa sere bio say onim pepe say eya me da akwa efo asafo kuto ena ye wo bia e twan kramofo ene a Christopher me da akwa efo ikita mudi ho ya mamodna say ye be shemu kina ne wo kan nyina ni say ewo mu say ye nim ye wo ho nanso say ye nya ni da so so nyame na wodi emfiri nura ebebu sabre wo ho dia say nyame no ano odi ebekọ yanim because it is possible ni ayera oka na wodi awie ni say na ye wa say na se ye ni age na ye hyefe ya moma ye wura mfi o mo hye ase na mo mpanimfo nso so ma totuntuti ye nso so no a free union any pim district any church local level no yamfa asida kese nso so emfa ma wo ya wo ka bi oni se eldi asori de enye nra enye nne ya fibo MPP kuo no ene wono ankasa nkita ho a ye ne SDA for no esuye ene ntiebire bia no osreya uyare na se nyame mana ngoden na brepa bia no se nya mponi aye program bia na wono de na koma mu no o ka me da kwan efo ho enti ye nyina sei na onyame enhrai ya wo ka ni se ya o ka nyina ni se once na ni hwekwa no se de son opusani nsem na se mu ya de kase a wo giri se SD fo e ba pomudi a moya dwumade kase se dia kasa tintin toponko nti wono so ba na ngudasie mu no bi megira na namu na eye enemu sika no eye 50,000 ana kaniska no 500 million yamfa muam onyame onhiramu nyina yame onhiramu nemo mu no empanimfo so ka ni se apra ketwashi apra kesi awede obubo eni ti se mesoma ba na se bi wuratu anamon dia odi aja kwa yenya okwa enti me dia kakra bi eye 2000 mesoma ni beshem titru se mi ya pani abai o se mensa ya mommo mpa ye mfa ma no papa oye nipa enti aja mesoma ha die onu su kuta mpanimfo bi di odi beshem no onu su wi ani show paiwe and na se rubo se mi ni ani show paiwe mommo mpa ye sha no dia da mu nyina ase ya mi sha mo mo mfa ncha mi onu ni na yo anopai enra ya me pese me bebie ye ba be the flight so mo ka se atwam nti anopai 6:30 ye go do on so a ewie nwa ayeyi a ye nya kwan ye be do kuma more than 30 minutes there da so owie em say mo fa bo na ma ye si form na me ba no na mi share health minister na oso no so ko ekoye program kese e o tamale ti ye ya no si ya me bra ma soma me dom na kinkan so me speak ma fi ono ti kam ma no nya mo keke ti me nkodi a tina manemu na de me so me be ba no ya modi no mo so egu aduma me so metime ye diam ti ye wo ka nyina ni se kinkan so de mu de nyina wi a e kire no be ba so Anyinasu mon fa ncheme pastor Lubofo ni pastor Bade on se Anyinasu kinkan so na to mti mon fa ncheme pastor se ko fika ho pastor se ko fi so ka ho e dan pressure on the man me ya de a by Yeshra Yura eye health minister ya ade fa bi so every year ono so kuta ni sem eye 2000 kaniska 20 million ana musili se ya minua lawyer mame gifting doma we
one oya secretary ewo Adrasi Chidumase MPP amanyokunum one executive samoa ha and for nananom a mochehye ma ha SDA for asonfo a munyina mochehye mu ha bedi nyamedin edamasi se Media amudi moto munsa efrem na we make a certain thing if say na hana me ba no na me gina ho amo mampani enti regional minister there so we be gina ho ma vice no kasa bia me Mr. Sir say bit me kasa be brisa na mosa to monsa frɛ chief of staff na Media bintino wantimi ama said the munim no o mampani bi tia ne nachi akọ Boston USA ewie enti ono chief of staff no ntimi nya no hokopem bra o mampani ebekọ enti me ba no o mame 10,000 chief of staff 7 family 100 million na meso yase amansa ni bibia okusani sem meso me cash 2,000 and cement 50 bucks. Yes. O mampania sinemu a owo Adrasi Chidumase mensimu. Ono nso kura ni nsem 1,000 and 100 bags of cement. 100 bags of cement. Oh, what's up here? Yes, you Mame Gifty Ndoma. Ono nso se wakaya homo ba ono nso ntimi nhwe busa ono eka nipa o mafan krata se ombese omutu franka ema MPP amanyokonu ewo mfipim yenu ni edunu nine elections ebekono as member of parliament ono nso so abedru hay ono nso kra himself 1,000 timo bonfire lecture somebody asentry dia mponya go bonfire so amano ejina me gina ha ense manu di sem kakra de wono no me na o mampanya be de chana musini ede na no de sem tu dwa wie ya pe e na santemontem so afo enso so de na no de sem tu dwa na afi nso mo a eye chief of staff enso so edesoma no so no so fa meboa no na se ye hwa vice president eboa ye 50,000 Ghana cedis ena eye chief of staff ma me free ma opare enso so eboa eye 20,000 Ghana cedis asante mantem so afo enso so eboa bi sanso so ena lawyer enso so eboa bi na won wie ye no mo de akwansere enso etoa so nanam anase mpanyimfo ya ye ama no aye fe na ohene kasemo no no so de to dwa se ono na da Anyinasu man no ano eye hunhum mo ne hunamani eno nte se otu ana mo bi se na so ono so amfa ne ho anhyemu a na kamia ye se ne panya wo ye se bi so esaban no wotwa eno nti ohene so e de 20,000 eno ono so e de eto foto na se a won sere se amanfo so emfama ene se de dwumadi na ye no aya kono na aye friends so pa Anyinasu man enkabom kuo enzo so de won de paaye ansana Anyinasu man ade hia won so wa confirm anso eye English abrochimemu ne broni kokomemu nyinara enzo so de won de paaye SDA asafo wo ha de won de paaye sanso so ana efie biara Anyinasu asase so no onso so nyinara ede wo mo entoboa epaaye e kire se empuntu die hwan epe empuntu die obia pe obia ne je ho eno ze nyankopon ye wadom na anya panyipe oso da ye pa no ma ne bedi wanimu a eye adwumadie bi a modi bi ha eye promprom na ye krabe so eno nte se sei eye Anyinasu man community center ana se sei wo mo de ho be fiti ase edi wo dwuma asase yantamo a ombesi so sukuu no de ye djusu nyina eye cement ahodo ni sika ahodo asese amanfo anama amanfo nsaso ama committee ni nsaka no omo edibe fiti ase na enu se yensa modwa bio na eye Anyinasu man nursing training college ena ye be pa hontoma
a rare gifty in Doma. As I say, wakofa kratas ukujina wa MPP dimu ewe dress dumase. And one also so Eden Sabetun Sayama wakra nana Anyinasu my ehena. Akwansrana ena won ede eba. Na wo hwe eye Anyinasu abakosemu a. Sebie son sebie nyato. Eye Micklin Hotel. The Micklin Hotel eye na dia. Ono so efri eye Anyinasu. Sanso so ena commander 1 DCOP Nathan Kofi Boache. Ono so eye Anyinasu man de hye. Eno nti sa wo hwe Anyinasu man a na ekamia se Ghana memu enintini pi. Enso so efri eye Anyinasu a edru impuntu a na se edru niam ebeboa ma Anyinasu akonkan a sebi son sebi nyato eye na wo mu enyi wo mu emfiri mu bebi Anyinasu wo no sebi emu wakakra nenso so no ye ka impuntu odi a efiri se na Akwasi Awobaa ebetena konya so se ohene no wamakuro na dane ejidi ye se emfie wo ye ne mu kuro ne bedane empo asensa se nana da wuhene nana Kofi pon enso so ede adesred onso so ede akwansre enso so ede atoaso a oba be kra ne nua eye Anyinasuhene na afei ono nso akona se dwumadie no na wie ya ana yede eba da wuhene ena edru ne nua ho a wo kra no wahene so ache ne ni so aso odo de bebo dum wa ya ma no aye fe da wuhene dwumadie bia eye Anyinasuhene ebedi bia dwabo biara da wuhene nana Kofi pon wodo ebebo dum betani nua chi ma nua mu yeduru ama ne dwumadie wodi ne nyina nso so eye kama eye krabhwe ohene yedase ohene wonkwaso chairman of the occasion and one also so ne yere akwakokra eye Anyinasu man ehene akwansrana ena da wuhene egusu a wo sere kwan edi afri eye ne nuanam ho se tano duma sa hene wo besi ejeso ma hena na emu ena waduru no ho a wo sere no kwan se tano duma se hene a ono nso ebesi eye ejoso ma hene anemu no ono nso so ni mpanyimfo nso asode a omo so so de akwansra enso e de atoaso sade mpanyimfo eka asese ye ka ho fade a aho fade ne ya asona rompo akwade hye aho fade ne ya asonafo mo moti kose obi ehemu yesi asona ni ano ho nyefe no na oseni fie wura nana osei asibe ketechew ena wona ne hema wona na yeta no duma se hene wo besi eye ejoso ema hene anemu wona ne hokane ne hema ena omusa ede akwansere ede atoso
Sesei Anyinasuhene Nana Akwasi Awobaa ne nuanom bekra ne wieye no se wono nso apagya ne mu na se panyi pagya ne mu dua na kyese dwumadi ne nyina aba no awieye Anyinasuhene Nana Akwasi Awobaa aso rompe akwadehya na tikose obi animu ohene wo bemem ono nso ama ne muso a kyese dwumadi no ede ne nyina aba no awieye Alandu Media SDA asafo no nimfie wo ha afidida onsa ede bokoto ede esi nursing training college ede ama Anyinasuhene eno na Alandu Media yeso so yede ebeso na nanu mo ba ye nyina de ye kan sa da emma mo sanso so na vice president ana mutuni e wo ba ye ene asante mantam so afo a wo ba ye nyina ye de asoda na ede emma mo eno de se wo ye dwumadi bi se na so pese ye bogu de mama se nyina ase a Alandu Media number na da se fa na friend any sponsorship so reading and the man me for say o tena bonyango boya duma ye be say